CJ, na mepɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ firi Dabɔn ne ne mpɔtamu, Amantifi do Tamale ne aduro yi. Na afahyɛ bi wɔ hɔnom a ɛfiri mmeresanten no wɔdi, na ntawantawa bi a ɛyii ne ti wɔ hɔ no nti, wɔgyaa di. Nnɛ wɔasa ahyɛ aseɛ. Na ɛnnɛ Daily Graphic anim no, yɛsɔ gya, ɛyɛ Fire Festival no, yɛsɔ gya, obiara kita ne gya. Sɛ woanyɛ careful a, abɛhye. Saa afahyɛ wei sei, sɛdeɛ yɛsi di noɔ no. Egya no wɔde kɔnoa dɛn, Akua? Ɛyɛ, no, ɛyɛ amammerɛ, nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛyɛ a, gye sɛ yɛnya mpanimfoɔ no bi na wɔakyerɛ yɛn mu. But nea ɛnim wɔ ne sɛ, ɛduru hɔnom a, yɛfrɛ no bogum. Wo, wote Yɛfrɛ no dagom sɛn? a, wɔn a ɛhwɛ Daily Graphic ani, obiara bɛka bungum, bungum, dabi, bogum. Wote Dagomba Bugum. Akua, wo sɛ yɛfrɛ no sɛn? Bugum. Bugum festival. Wote Dagomba a, wo tɛkyerɛma no, wohu sɛ tribe biara ne sɛneɛ Bugum festival. Ɛhɛn. Eti Wɛn deɛ ɔka bugum anaasɛ wobu wobu biribi agu mu o, bugum bugum. Wonya kama a wobɛka akyerɛ Bugum festival. Ɛno ɛna ɛnɛ yi Northern Region nya gorɔ. Na ɔmo hyɛ ɔmo ahyɛ ase adeɛ no ase na nnura no eduru hɔ a ɛwɔ so wɔ sogya no eduru hɔ a CJ akrakyesɛm biara nnim akrakyesɛm mmabaasɛm biara nnim obiara saa wohu sɛ fuugu no yɛwɔ mu asɔɔtoo akotadeɛ no nea ɛyɛ a talisman ne wei Ɛbobɔ bobɔ mu no. bobɔ mu no ahaa na wokita wo gya na wodi animu. Na ɛsɛ wɔn a ɛbɛkyante kyante di anim. Na egya no wɔn de firi he kɔka he? Ɛdɛn na wɔn de gya no Yɛde twa die? kuro no ho hyia. Yɛde twa kuro no ho hyia. Yɛ yɛbɛhyɛ da agye bere ne akyerɛkyerɛ Me saa. me na meka sɛ nea wɔn da gya mu, wɔn sɔ gya no na obi te mu Ne no, nyi ne obi nyinaa nam ka gya ho. no mu. Sɛ yɛse fire festival, ne nyinaa ka ho. Eti ɛɛ afe yi deɛ no ayɛ soronko. Ayɛ soronko koraa. Wonya Daily Graphic abusua ɛneɛ ɛɛ mmarahyɛbadwani ɛma ɔmanfoɔ yi ɔwɔ mmeaw ɔno na ɛhyɛ mfimfini no o na ɔkita ne gya. Ɛno na meka sɛ ɛduru hɔ nom a yɛnnim krakye yɛnnim obiara woyɛ MP o woyɛ hwan o obiara bɛdim bi. Nti sɛ wohwɛ Facebook sesie yi a, front page of Daily Graphic ɛna ɛda hɔ no. Ɛda hɔ no obiara Dagbon kita ne gya. celebrates Bugum, akura sɛ yɛka no sɛn? Bugum. Bugum. Bugum festival. Nti nti mfoni no ɛda Daily Graphic anim hɔ no ɛna ɛda Facebook sisi nti join mo Facebook. Lovely. Mfoni no ah ɛɛ mpanimfoɔ wɔn obi akura ne gya. Obiara di mu. Ɛɛ ɛɛ hwɛ MP ne skin boy. Yɛn kɔ yi. CJ. Na yɛreba fam kakra. Kookoo, se yɛka sɛ yɛate kookoo, yɛanya mfasoɔ afiri mu a, ɛɛ ɛfiri Mampanin dada John Agyekum Kufuor abere so ɛreba Mampanin dada ɛɛ Ɔbenfo John Evans Atta Mills abere mu hɔ nom, nhyehyɛeɛ a Mampanin dada Kufuor yɛ guu fam, Mampanin Ɔbenfo John Evans Atta Mills bɛtoaa so, ɛna yɛhuu sɛ kookoo, Yɛate kooko a ɛdɔɔso wɔ mma yi mu, tons no ɛkɔɔ soro paa. Na afei sɛ wotie Ghana Cocoa Board mpanimfoɔ asɛm a wɔde reba a, wɔn se afei deɛ a aba no, 2020 ne 2021 cocoa season no, sɛ wɔpɛ yie bi de akɔmpɛ a, ɛyɛ 2010 and 2011 cocoa season no na obetumi de akɔmpɛ because cocoa no aso nneɛma a ɔde guu fam hɔ no mfasoɔ firi mu aba ama esei tons no yɛanya koraa no wɔ pepe baako sii gya wɔ pepe baako ne akyire deɛ yɛanya tons no yɛanya na asɛm a mpanimfoɔ de to dwa wɔn wie ya na Cocoa Farmers Association nso ato wɔn kra ɛno Daily Graphic mu deɛ na meka ɛno na wɔn ka sɛ yɛnya dodo na CJ. Na sɛ nea ɔka nhyehyɛ a na ɛda Daily Graphic front page. Cocoa production hits record high. Record high. Yields 1,033,000 tons. Mo bɔ bɔ ɛno so. Ɛna ɛda Facebook sisi yɛ yi. Bɔ bɔ ɛno so na wowie asɛm foforɔ so ɛwɔ hɔ. Ɛna wɔn se. Kooko akuafoɔ so se. Wɔn nso se deɛn. Wɔn se Mampanin Nana Addo sɛ kookoo noa so ama nnɛ mo atumi de rebɔ mmrane samrane deɛ a, ɛnneɛ wɔn hyɛ wɔn bɔ 2020 abatoɔ no mu sɛ wɔn bɛma Cocoa Farmers Pension Scheme, wɔn se anim anim yɛ mmra. Bosome nwɔtwe nie wɔn baayɛ pension scheme no wɔn ntee hwee. Eti mpanimfoɔ ni wɔn ho ni na wɔn di bɔhyɛ no so. Kooko akuafoɔ so deɛ a wɔn de abɛto mu no no. Na CJ, Chronicle asɛm a ɛwɔ mu na ɛyɛ me nwanwa, yɛ me nwanwa, yɛ me nwanwa. Ɛkyerɛ sɛ me ho adwiri me. Chronicle no sɛ wosɔ mu saa no a, ayɛ a twerɛ krɔn twerɛ asɛm no a ɛwɔ aseɛ hɔ no. Ni ɛ twerɛ kronkron no quotation no ɛwɔ mu no. Nti wodeɛ di kan di kan ma me quotation no na mewɔ Twi Bible wɔ ha na yɛn hwɛ bɛtumi. Wei deɛ wɔ mu o. Ee Petro nwoma Petro ɛ ɛ Petro nwoma ɛtɔ so mmienu ɔho. Second Peter. Ne gyekyɛmu mmienu. Nyabotrɛ, Second Peter 2:19. Second Peter 2:19. 2:19. Ma me nsa me mentwa summary wɔ borɔfo na wɔde ato ha no. Ɔsɛ, "While they promise them liberty, they themselves are servants of corruption." Katwi no na wo wo dane no bɛtwi, ɛbɛyɛ dɛ. Ɔse wɔhyɛ wɔn adehyeɛ ho bɔ, na wɔn ara deɛ, wɔyɛ aporɔ ɔporɔ nko a. Ye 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 ye, saa quotation sɛ ɛyɛ ɔmo yi firi Chronicle fo, ɔmo yɛ adeɛ wɔ ɛno ho. Ɛnna wɔhu nea ɔmo de aba, wɔn no hyɛ bɔ sɛ ɔbɛma ɔmo deɛ nfa ahodie si ye timbio timbio. Ɔse wɔhyɛ wɔn adehyeɛ ho bɔ, ɔhyɛ wɔ adehyeɛ ho na bɔ, wɔn ara deɛ, wɔyɛ ɔporɔ nko a, ɛfiri sɛ deɛ adi obi so nkonim no, ɛno na ɛyɛ no akoa. Nea adi obi so nkonim no, ɛno na ɛyɛ n'akoa. Adeɛ no hyɛ wo so a, na take you sɛ a slave. Asɛm no ara no, yɛanhwɛ yɛ a na ɛbɛpirikyi. Yɛmfa nsi hɔ na I think sɛ nkurɔfoɔ wei so hia saa preaching yi bi. Hwɛ o. Ɛhefa? Ɛkwan baako a woduru Kumase a yɛbɛka sɛ ama go suro akyere so paa ɛyɛ Tanoso Abuakwa kwan. Tanoso Abuakwa kwan. I see. Kwan yi ada hɔ firi Mesanten Sofoline Interchange. CJ, wo ntee da Sofoline Interchange o, firi mampanin dada John Agyekum Kufuor pɛn so. You won't believe it sɛ Chronicle anim mesrɛ wo ayo afa to hɔ ma ɔmanfoɔ nhwɛ. Ɛdan bi si hɔnom a yɛatwerɛ anim "Sika Fie". Yɛse Nwabiagya Rural Bankfoɔ na esii saa dan no 2018. CJ, ɔmo si dan no, yɛka kyerɛ wɔn sɛ baabi a mode dan no sie no, ɛkwan no, Sofoline Interchange no a yɛreyɛ no, ɛkwan no ɛhɔ nom na ɛda. Ɔmo amfie o, ɛna ɔmo asi no wɔ hɔ nom, ɛna Sofoline Interchange na delay. Ɛna afei asɛm a ɔmo ka kyerɛ yɛn ne sɛ is because of saa dan wei esi hɔ no. CJ, tie o, dan wei esi hɔ no, ɛno nti ɛna Sofoline Interchange Abuakwa Tanoso kwan adelay. Ɛdan no wo sɛ esi hɔ Anadwo ma n'asɛm meba wei. Meba, ɛdan no si hɔ mfie sɛn ni? Yɛsi 2018 wɔn mo si dan na asambiri man yɛ ɔwɔ mpɔtam wɔ sɛ wɔn kaa sɛ adeɛ yɛ Ayiwa mu ɛna na sie Facebook no ɛbɛ ha kɔ adwuma no a yɛyɛ Sofoline Interchange ne saa Tanoso Abuakwa kwan no. Wɔn amfi na sɛ wɔn amfi koraa na wɔn asi dan no awie a, wɔ stop aban sɛ yɛbu dan wɔ egu, yɛbu gu, ɛnyɛ yie. Akua. Minister ɛ ɛ roads minister, ɔno deɛ ɔyɛ adeɛ ɔsaa deɛ ɔmo nkɔ bu ngu. Akua. Sɛ asɛm a ɔmo kan yɛ nokorɛ paa deɛ, si yie, ɔmo nkɔ dwiri mu, ɔmo nkɔ dwiri mu na kyɛ sɛ yɛ yɛ yasom yasom nwi yɛ because Mema Ghana. Asɛm wei sɛ woto ho anansesɛm kyerɛ wɔ biara, CJ, CJ, nya adeɛ sɛ ɛ ɛ ɛtɔ aso mu. Ɛna kissing father mfiano kronkron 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 mu mfiano wɔsɔfoɔ ɛ ɛ ɔbɛn labi se wɔsraada Ghanafoɔ nyinaa sɛ mokɔ kotodwa no mu a, monkae ne mpaebom. Yɛnkae sɔfoɔ no. Wɔse ɔno ara na ɛsrɛ mpaebɔ sɛ wɔsraada monkae ne mpaebom. Atweetwee bebrebe a motweetwee noɔ no, wɔse monkae ne mpaebom. Na nea ɔde aba no, CJ, ani wɔse, "I pray for forgiveness from all and sundry and plead that you hold me in your prayers during these trying times." Dabi, but ansa na yɛbɛboa ne mpaebom na akae no May no God bless us all. Yɛmbisa deɛ ɛbaa no soɔ sɛ anapa no a na ɔgyina asɔre dɛm Ɛno hɔ nti no. Na ɔde ahyɛ mu sɛ ɛyɛ trying times, ɛyɛ berɛ mu ɛden. Ɛdeɛn ne try no? Nneɛma a ɛtrae noɔ no, ɛkɔnɔ akɔnɔ akɔnɔ. Wɔse wɔ srada momfa nhyɛ no wahu, nanso ɔsɔfo computer sɛ ɔmfa no ma polisifoɔ. Oh. Computer man sɛ ɔmfa no ma polisifoɔ. Akua Abatwa yɛ adama me no Ah, ase. nti Yɛmfa nsi nɛ- ha ne yɛmfa aseda no ma Star Assurance, your solid partner. CBG, we stand with you. Vodafone, together we can. Access Bank, more than banking. Latex Foam, your partner.